Eja Evans. Hello. Pacho mama. Ejodo. Pacho mejuto. Amsterdam abose. Yeah, 4-2. Aboy we are 4 o'clock. Yo. Anyumre 4. Nyabotre. Call na ye ni ye unity me kasa atwen. Netie na wayi ano se be ya. Ebetie. Oba ye show your Bible Quran be focus ya kasa prekusnap. Anybody apede ye. Pacho me Bible. Abraham papa jamano. Bodin eye me. Eye me. Adoma Evans. Mikura Bible. Sa sama wa meken. Nukure trodo. Mi nitro. Onyame boa me. Eti abro chire ba bia wo bia wo case afabra yebedi. Eja Evans asembe na aba adawodoma. Mpacho me fasa kwa nye weso na machia motifu nyina na makachire me se adwuma na mo ye ne so ani papa. Yes. Yo. Asema ba ne se me bagana be ware awura bi aye friend Abigail Osei. Na aware na Yeah babe. 2012 na me bra pani jugani eko ware na ma me bra ba kono so yosofo na mo ko ware na be kura sa te kura da bi nyama Ghana 2012. Okay, yanko. Nti me ya se me de bi tu kwane me ya na connection na feli sa nti me ba fie 2014 February nti nyame ya adoma me bae no na o take seed nti o take seed so me bo modern asem de me ba me ye wanti mamma na chese o de fam wo ye nti onye me no ka kire me se on pese obetena sunya na obetena ne ma me nchenti me han apartment de won kran na me fama no na onko tena nkra ho na me timi ntimi na bom omra do ma hinkuro ho na me firi na me han apartment bi ma no ho na ontrem o ka kire me se so obetena do ma hinkuro de eni aware ningu na mbo me bra mane ti bo me bra mane ya me bra so frɛ no o fɛ na ka the same thing ampanyina pa wampe aware na chi kwa biem ti owu wie no anche na ode nsa no kɔ mabusia fo nkyɛn sɛ onware na mbra pani si onye nsa no gye sɛ no so ati menu masama santin nsa no kɔkɔra wanye ndi de toso miru na mbra pani si obɛgye nsa no because awura no kɔ ne papa wo ekosugu ni papa so sɛ ne papa mpena me na nya amaware a obekunu wa ahyɛ ne papa na ne papa so mpa asɛm na ode nsa no kɔ ma me bra na mka mbra so onye nsa no ɛna ogye nsa no oje nsane ye nam se ne eni memfa me ba na ma me na memfa akora na metena bruchi no nkosu kosi dabi me bono memfa akora na ma me enti ewoma no ko bo bi tade se me efi so wo ye me mo na ko homada enti o sue me court ajo me 500 millions of Ghana cedis enti me kisa sem no me ya enti me ba fie no receipt ya me ko tries ka wo unity ya ye de ma me na me ko unity eni printing ni nyina de ma me nti me baye no na me de koma lawyer I don't know so fa lawyer wo case hu nti ye ko court nti ono ne lawyer no hu se wa lusu case no be pem ne 2018 be pem ne no wan si court ho biem me ba no so wan fa akora na ma me wodi akola ni be nti mataya se wa ma na fa na ma so ampene ne ma me ta na chi so ampene ne ma me podi se me ne ba no ho de ma no enso awade nkora me bra me mpani fo ne ko ya awade no ye ko je awade no ma me nti ya hwehwe na se yakọ na busuafo mu ewo twinkurum yakọ ya omuso mo nkyere ba bi akora no wokora ama ye nkofa akora no ye ble ya ne ne kasa ni foni ne da so yi se be ya mu be hunu nipa a o kasa no ne abrante fe wa ye sofo kora o e na oba bia ye ne bonesa Evans kasa o nti yakọ busuafo na busuafo so mo nkyere ba bi o mo nti yakọ ho hene no ho nti yakọ ho hene ho na hene na ayefoforo nti wan hu mo enti mi bra pani eyi asofo plus bi asofo ni mpanifo mako 5 ena koye ye ko bo mo so mo nkyere ba bi akora ro ma me nkofa me ba ma ya o mo so mo nkyere ba bi akora ro ma me nkofa me ba nti mi yesem ra bedan sompafo na fi sompafo atima abo me na ba bi me ba no bi ya no me sati maka na ma me na abetina burukire wo sha se sa akola no o mfie sen se akora no nyame ade ma November no wanya 11 good years oyo ba na abema
But oh, Bema. Eddie and a beba, Papa Ivan, so when you were bats, one year in the bonnet. Cause I summon a catacho bema, and I'm in the cranes, or see a dear suitie. Yet, dear Nifem. One year and she bema out here, bruchile, where we hear it. Now all of a sudden, or so on Walipium, Dientia, a dear sea. Mama, menene you need problem be because you problem, na yentro, me need problem. Ana ewura so nyame se nka nakwa because me mpena na ntro. Me pen pa. Na odi me contract no, ye gini bi san se me pen na me sika kire gini se me pen me yire no, de si bia me pen no. But o ka kire gini se odi me wonya ka so onware me no, onware me. Say not knowing say wonya ba ma foforo, aware ye register wo court nyina no, wonya ba ma foforo. Wa ni ba ma na akọwo. Wakọware ba ma na san akọwo. Awade so ntwetwa mu wo court. Me ba no so so fa akorade ma me pepere ma bujiri. No cry, asam kase e betumi achi no. So can you go gani gani no? Enti ko akose bo ko tare bo. Hey. Enti se ususu se ebi a obe wo he. Owo boko side ho o kirade. Boko side ho na krupot wo so na mintimi hu. Ene nkai betima kokuru no so. But ya yenya krupot wo so boko side wo kirade. Eja Evans boko de sabre de obi enu a wofro ka akoboko. Eni agire obufra busu apani bedi anim. Na sam yesi ebe ko boko de a. Wanted yesi wa ya buru wo ma yeku wom. Hey! Sabre. Man, acha minka sa boko ho ba bia mo ko boko side. Sa na mate no boko side. Eni boy atisem. Na mo ni ma no osunwane ase. Ne yenya ne ma me no osunwane a. E betime ne ba bia ne ba no ne ma me osunwane. Maame no wase no what betime de number na maye. Also was send the number na minimum since 2018. Bepime ne me fe na enko. Enti say no, Eja Evans wo ba no, wo ye den na wo send ni sika. Ever since I mentioned kano me send sika bi ankoma na because ntade a me ba me de bre no ne bicycle ne mpaboa me de bre ni ma me so nje. Eja. Omo so monje because omo so Eja Evans tie. Mama. Ka no kure bi nkyere wo. Wo no na ye wo ye wasede. Fa nuoma ne ma wabusuafo ne emfa nkọ ho. Ne ye mpamu wom. And evidence in the video da so. Because when you access be a we send it. Eti kama wo mfa nkọ. Na since 2018, wo ban so ni usika no. Eno so ya wa wo. Mama acha de tell say asana ko duru snai for ho. Nti ma me ka so wonye ne ma no snai for de me dance for do man kro snai. Omo ye me dance for. Na snai for Mr. Ataka tell me say so wonye ne ma na me mfa ne ma no nkọ. Nti efiri ho no sika na Modi kan wanye ne ma mo de charge. Ya de kosnae na sna for ne ma me so onye ne ma ne dia ye mfa ne ma no koguo na di ne ma no koguo ne ma no go bepim sese nti sika ye de ko ne rekoma ne papa na ne papa dia ma na afela so papa ne ka chese ne ba ne se e da ko mo sika ba ma ne ye nti ye de kosa nti ye kura onye ne ye fa dance for mi ru ho nti dance for mi no so ho sika ye ba na onye eye pa se papa no so na me kire se e de e bone nko na ma wo me ba wo se wo nwale me na wo ma me access se me hu me ba wo a wo ma me kwansa me hwe me ba se maami nanka Eja Evans obeboa ye nso so ni maami number na sa no sen sunya otebro no be so mpacho eso wo penkwase edi be na ye frɛ no ye frɛ na nakuya Esther na nakuya popular no as na nakuya wase no ye frɛ Esther na se no maami na nakuya wo sunya penkwase wo me ye de yasem no isu shefa ye muya yanka se wo sofo Evans asem a woka no yaje atum nanso abaye se mo be me yatem nka mo amu wo penkwase amunim maame na nakuya bia ne baba na ye frɛ ne sei Abigail Osei munim se ne ba ya Abigail a wo kyera de na Abigail kroya no sa de Esther maame ne de Esther da bi ne maame no yo maame ne de Esther no this year mo sunya penkwase mo ye re maame Esther anase maame na nakuya ne ba oton force ne ba de Abigail wo sei mo ma ye hunu no maame ye hwehwe onya ne bone so na wasida da o Amsterdam de asema be dayen na asem na twetwe aso ye ti ase enya yie se de ne beba na obi awo ne ba na wo se me ma wo mehwe me ba bia na bibi wo ho eti ye pewo na nso ya ji wo nkyeremu etu awo me wote me nka
my antonka na ye hu asem no poma sibire na brai won pe ne ba ne bone enye sa de mo yakora ni nyi beti asem we sa ne papa de tukwa na wa twa mo sekan yo wo betu twa mo sekan akumo eti eje Evans say wa ba no wa wale fofo na ware foforo court case no so onkotwam nti me ba fie na no na me court wo se case na ko se no se abra awra no wa ma ho biem nti me kra de oso osum ne ma me de me dan mi si esi anamu nti me kra de me dan krata ne de ma de ma me se wura na nsi obiem eti eje Evans saadie ye mama wabusuafo na kwa wale wo ba yi ma wo ade we pacho ani ye suade wo betu obi fo se yenkoye bi ma no okay me ankasa de me chedan to obi fo ba me mabusuafo me je omudi me nto obi fo obi nkoye sa me kwa wonje wabusuafo ni me busuafo ni nka omunya me bone se omadi manim ekowara ma me no ka omunya me bone nka ne kwanso nanso ba bia me koy na amoa me no ba no na wo na hwe no mama oh ne mama ankasa no ma se nto se me hwe ne ba ne mama ne asem video audio ne mama se me hwe ne mama ye bla ne ka se owo na se no ayi ai bi je we we na boy eja kin George kasa em say me de me ti hodin na me tie ensem no adwe aba me tiri mu ni say ye nua ba ma no omomode amra. Good morning, auntie. Good morning. Dr. Jaboko. Yes, I do. Dr. Evans in you. Aha, you bra. Now what is that? Now me adumo. Nah. So where there? Now me adum. Yes, I'm here from. The useless. What ye? Anope mfra wa nye boni bia wa hu. Yeah. Me wa ha na me tete pani fra me se Abigail akobo ni papa man yeste okọ hospital ko wo ye no kan mi ntua e. Na me ka tell se enye no kure na Abigail kura koda hospital a ofa ko wo me ni nankasa me ni ne ma me kasa ne ma me ne bo mama ne yeste. Doctor de so begino 9.8 million. Na ikutia 12 million to na kan. Abigail chere Mr. Peniche Abigail chere ni no kwese matua kan da mba ho no o ka ye nra so mkosia no kan na me ka chere ni no propo mitaw. What's here? Yo, ede nyame ate. Na kama Abigail so okoda hospital oba be wo no. Na mama ni 30 millions of old Ghana cedis. Ani de amoso anchiro bia nti Abigail no sem me no. Which is not true. The Abigail saka no ka chere me nko handa wo nkran no nko tran nkran. Na me ka se dabi oba wonye 9 months ko tran nkran de be possible. Nti Abigail gina sa sem no so sa de betumi na do ngwade bio nyese bia oba na me hwe no nyesa de tie. Mintimi nyesa. O ka kire mi sita so nware bio no kura no. Me frɛ wamfie court ma wamfie court ka kire mi se. So na nkasa do nware bio dia. Bosumi bia me makura no 1 million. Nti nyese mpene de makura no 1 million. E wamfie court na oda me. Na makura no 1 million. Yemfensi